Mema obi biako aba de ba Emergency Ghana TV so. Yɛda Twedeampo Nyankopɔn ase sɛ ɔde ɛnnɛ nso de afɛm yɛn. Ɛnnɛ story a yɛn nsa ka wɔ fidie mu ha se no, yɛn maame abɛpue mu wɔ Lawson TV ɔde n'asɛm abɛdan MFK. Na asɛm a ɔde baeɛ ne sɛ ne mma redi nkɔlabɔnesɛm ama ɔkɔkaa bi ma nneɛma a ne kunu reyɛ no n'ani nnye ho. Ɛno nti no ɔde aba abɛdan yɛn sɛ yɛmmoa no anaasɛ yɛnka bi mma no. Na obi bɛbisa sɛ, deɛn na nkwadaa no reyɛ? Seesei a nkwadaa no a wɔaba asase wei so no, yɛnnim. Nneɛma bi wɔ hɔnom a yɛnnim sɛ yɛn na yɛkyerɛ wɔn anaasɛ wɔnim dada. Ɛno deɛ yɛntumi nkyerɛ. Ɛnti yɛn nsɛm mɛ yɛnkɔ ne nkɔhwɛ video no mmra sisi a. Hyɛ no nso sɛ ɔbɛ subscribe na wa like na ɔde wo comment nso aba comment section no ase. Yɛnkɔ ne nkɔhwɛ video no mmra sisi. Pacho ɛfrɛ wo sɛn? Yɛfrɛ me Ama Sɛwa. Ama Sɛwa anɔpa deɛ na ɛde wo nam? Anɔpa deɛ bɔkɔɔ, me ne me me bɛrima bi na ɛte. Nti me ne no tenaeɛ no, me mehuu no na ɔwɔ ba baako na me ne no tenaeɛ. Nti me ne no tenaeɛ, me ne no so awo nkwadaa nnan. Nti me akwadaa no mekɔtoo so sɛ mepi mekɔ abɔnten, mefiri abɔnten ba mebɛtoo so sɛ ɔne me ba abaayewa no ɔwɔ nine years na ɔne ne ɛyɛ nkwadaa abɔnesɛm. Ana mekɔkaeɛ, metia wɔn na wɔn ɔ ɔ hmm ɔne ne. Wo se ɔne ne yɛ nkwadaa abɔnesɛm, kyerɛ mu yie na yɛnte w'asɛm no a woka no ase, why? Ɔrefa me ba no na mekɔtiaa no na ne papa bo fuiɛ nti ɔtene ne nsa wɔ me so na ɛfiri hɔ nyinaa ɔbo me saa ɛna efie hɔfoɔ nso gyina akwadaa no akyi nti ɛyɛ saa no papa no nso ɛkɔka ɛyi ɛkɔka akyerɛ fie wura no sɛ me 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 meyɛ dɛ me me ha me tete ne ba no ɛma efie hɔfoɔ nyinaa gyina akwadaa no akyi sɛ koraa de wɔn pɛm anim koraa hwɛ sɛ ne ba no wɔafiri fie koraa bɛyɛ one month ni. Ɔsɔre a ɔma me ne nkwadaa no sika. Ɔsɔre a na ɔsɛne sika de asi ne ba panyin no so na watɔ aduane no wadi. Wei metɔn nsuo na mede hwɛ nkwadaa no. Seesei koraa deɛ, ne ba no tumi ne me ko aburo me nyinaa. Ɛto me ho sɛ menkɔ. Ne papa koraa ɔmpɛ me. Wɔse menkɔ no nkɔfa ne maame mmra na wɔbɛtena awareɛ no ase. Seesei meda mafiri fie koraa ɛnɛ ne week meda abɔnten. Me na me ba ketewa wɔ mu koraa mpo ɛwɔ 1½ year. Seesei nyɛ me fɛ sɛ mapia akɔda abɔnten no. Seesei menni baabi a meda. Seesei bɔne sɛ wɔpɛ kwan a wɔbɛfa so a wɔse wɔka kyerɛ me sɛ kwan a wɔbɛfa so a me mefiri dɛm hɔ akɔ no mɛkɔ. Wɔne me koraa mpo na ka menam abɔnten a metu nsu a ka manya manya bɛrima ma no aso me mu ama mabɛyi me nneɛma ayɛ dɛ afiri abɔnten hɔnom. Nti akora no de wie a akora no ayi a medi matam to me ho no wɔse akora no bɛpira me akora no nso wɔbɛpira me ato dɛm hɔnom. Nti ma mesrɛ mo sɛ me me mesrɛ mo sɛ mo ne ne nkasa na ɔnsum me na ɔmpɛ dan ma me na me ne nkwadaa no nkɔtena nkɔtena. Mam sɛ wa bɛrima yɛka no asɛm yɛfrɛ no sɛn? Yɛfrɛ no Duncan. Dɛn? Daniel Amponsah. Daniel Amponsah ah, aka. Ah, na dodoɔ no ara frɛ no Duncan. Duncan ɔwɔ he? Wɔwɔ Oshim, ba ɔyɛ adwuma wɔ ɛyi ɛ G. Ɔyɛ deɛ adwuma? Otwi car trɔtrɔ ɛ taxi. Okay, wohyia no no mo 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 atena mfie sɛn? 13 years. 13 years wayɛ ɔho adeɛ? Ɛpa kyɛ dɛ bi. Ade nti a? Otu mi tiri nsa nti last 3 week ɛ 3 years no na ɔsɛ ɔkɔ ɛ ɔkɔyɛ me ho adeɛ ba wɔntumi yɛ ne nyinaa sɛ meyɛ siremuni. Wofiri? Mefiri ɛ esirem. Ɛdeɛn kwan na wɔn gye na a ɔntumi ntwie ne nyinaa gye sɛ ɔyɛ ne kakra? Nantwie ne ɛho ɛɛ. Yɛgye ne dɛ kyerɛ me nneɛma a yɛgye no, yɛgye ne nantwie. Nantwie baako. Ana odwan baako. Ana deɛ mpo ɛno kora mi werɛ fi. Na wankasa wo kurom a yɛyɛ wo ho adeɛ, amammerɛ ne nneɛma a yɛgye ɛ wonkae? Na nea bɛrima no kora deɛ ɔbɛyɛ dan yɛ wo ho adeɛ. Mam sɛ wa. Ɔne ne di ho nkɔmmɔ na. Sɛ wa no fa ne firi he? Edin sɛ wa no. Yɛfrɛ me me kurom din wɔ baa me me ne boy ne tena wɔse saa din na emu odu wɔntumi fa mfrɛ me. Ah, nti bɛrima ne na too din sɛ wa no. Edin sɛ wa yɛ ɔdɔ. Nti wo firi wo kurom ɛde wo din nam wahyia bɛrima ɔse masesa wo din kɔ sɛ wa wo din ankasa na ɛde sɛn a wɔntumi mu. Adinyɔkɛ. Ɛdɛn a? Adinyɔkɛ. Adinyɔkɛ. Na sɛ nka obetumi afrɛ obeyi bi koraa. Nti din bɛn na ɛwɔ wo ID card so, Ghana card? Daniel Amponsah. Wo wo din? Ama Sɛwa. Ei, Ama Sɛwa na ɛwɔ Ghana card so. Ɛne wayera wo nkyi o. Adɛ wo din no wo mpɛ? Ɛno koraa na ɛnyɛ me de. Ei, wo din nyɛ wo ankasa dɛ? Ae, saa din na wɔde too me koraa de, na ɛnyɛ me de. Wo din no nyinaa yɛ sɛn? Deɛ yɛde too no nyinaa yɛ dɛn? Ɛyi, deɛ menim a yɛwoo me a yɛde too me a yɛfrɛ me firi me nkora berɛ nyina yɛ Adinyɔkɛ. Adinyɔkɛ, edin baako pɛ? Anaa edin mmienu na moaka abom? Ɛno ara. Sɛ obiara wɔ din mmienu o. Ɛno ara na me menim. Nti ebia Adinyɔkɛ Akampole. Anaasɛ adinyɔkɛ biribi ka ho? Biribiara nsɔ so. Biribiara nsɔ so. Adinyɔkɛ. Adinyɔkɛ nko ara. Akora kɔ kurom akora koraa baabi a wɔwɔ yɛn nyinaa baa yɛn ho yɛ sirem. Okay. Yɛwɔ yɛn nyinaa su yɛn nyinaa. Nti akora koraa wodu na wobusa sɛ ɔpɛ aduane kɔ mu fie hɔ a obiara bɛkyɛ. Na wodii sɛn ansa na wokɔhyia bɛrima no? Na woanya mfie sɛn? Na manya ɛyi ɛyi 19 years. Na 19 years no nyinaa de adinyɔkɛ yi anante a wokɔtɔ odɔ mu agya ɛsɔ wo dɛ mu asɛ mede mam sɛ wa. Ei! Wayera wo gyi o. Ɔno nso na mepɛ no nti deɛ ɔbɛka biara. Na wodɔ no. Na mepɛ no. Apart from wo din a ɔma a ɔsesaeɛ, deɛn bio na wama wayɛ no wɔ ɔdɔ kwan so? Ɔmaa menyɛ hwee biom. Wonyɛ hwee biom. Sɛ wo sɛ na wopɛ no nti deɛ ɔbɛka biara woyɛ. Nti apart from wo din no wonya nyɛ biribiara maa no? Mepakyɛ daabi. Na ɔyɛ deɛn adwuma? Na metɔn eh, me ne obi yɛ twɔba adwuma. Okay. Ana ohuu me. Okay. Na metɔn dɔkono no koraa wonim. Nti na mede ba Bantema hɔ no mefa no ayi ɛɛ frɛ no sɛn adoato na mede aba Bantema ɛhɔ so na abɔ nyina na na ɔte. Nti mo atena awo mma mmiɛnsa ɛnan ɛnan deɛ nti na still wo so ɔnyɛ wo ho adeɛ atetee nko ara deɛ nti na ɔnyɛ wo ho adeɛ so ɔnya ɛyi sika kakra na ɔsɛ ɔde kɔyɛ me ho adeɛ no na ɔnya plot na ɛfo nti me koraa meka kyerɛ no sɛ wode ɔmfa nkɔtɔ na bi a akyire no wɔnya no saa ana ɔde kɔtɔɔ plot na mesɛ akyire wonya na wayɛ den na akɔ akɔyɛ Nti ɔne me bra koraa mpo ɛkasae. Nti me bra koraa so ɛka sɛ me ma yɛ adeɛ nso mahu saa adwene no ɛyɛ paa nti wɔn deɛ wɔn deɛ. Ɔtɔ plot no afe bɛn? Watɔ bɛyɛ ayi ni 5 years koraa. Nti 5 years n'akyi ɔntumi mmoaboa sika kakra. Ɛɛ ɛno so ne asɛm. Ɛnhyɛ aseɛ nkakra nkakra. Wanya ɔbaa bi koraa ɔde no ato Facebook koraa ɔbaa ne. Ee. Bɛrima no anya ɔbaa foforɔ. Ɔnyɛ ɔbaa foforɔ. Ɛna ɔde no ato Facebook. Na wo ɔde wato Facebook da. Ama girl bi so wɔ efie hɔ efie hɔ nom a wɔdi m'ani. Wɔdi m'ani tumi di m'atɛm ɛm sɛ boy no koraa mi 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 nim sɛ ne mpena no nso no no. Odi w'ani sɛ sɛn. Wɔdi m'atɛm di m'atɛm sɛ me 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 kunu no koraa wɔmpɛ me. Ne mpɛ hwɛ ne mpɛ me nkɔhwɛ ɛyɛ a mehwɛ me ni ɛyi ɛyi touch ana ɛyɛ a mehwɛ Facebook ne mpena a ɔda hɔ ɛyi me kunu mpena a wɔanya no foforɔ wɔanya no ne ho fɛ. Na wɔn ankasa wɔ touch. Ne ho fɛ me ni bi. Facebook no bɛrima no ɔde wato hɔ da? Daabi. Nti mpena no okonya no deɛ ɔde ne to hɔ nom da biara. Ɔde n'ato hɔ no. Ɛma wɔn akora sɛ gɛɛ no kora hu nkɔmɔ bi a ɔne gɛɛ no ɛ ɔtumi fɛ ne ne gyina hɔ no ɔne ka me ho asɛm ma ɛka me ho asɛm. Adeɛ ano ɔsɛ wayɛ dɛn? Menim deɛ mayɛ ma. Wosɛ ayakayaka deɛ bɛrima no teetee o. Ɛhyɛ aseɛ bere bɛn? Ɛhyɛ aseɛ bɛ akyɛ bɛyɛ yi. 3 years koraa mpo. Wo ba na otwa toɔ no anya mfie sɛn? Wanya 1.5 year. Nti 3 years na wa wadi w'ani ara yɛ ayakayaka de na still ne na wo nan. Ɛɛ maa me gyimi a mayɛ no no ma me gyimi a mayɛ no no ma. Adɛn ntia? Ɔdɔ. Sɛ ɛfo a ɔhɛ ti a wateetee sɛ meda abɔnten koraa bɛyɛ 2 weeks ni sɛ mentumi nkɔ fie ne ba no sɛ ɔbɛpira me. Ɔna pam fira ɔna pam si abɔnten. Wɔsi ɛ akora no sɛ ɔbɛ ne ba no sɛ ɔbɛgye sɛ ɔpira me to ɛ fie hɔ no. Wohyia no na akora saa akora no wawo no. No wawo no koraa wɔ 3 years me ne akora na atena ama. Te sɛ akora no wɔ sɛn. 13 years ma. Ɔbaa na bɛrima. Ɔyɛ bɛrima. Bɛrima 13 years. Deɛ na ade yɛ na otumi ka kyerɛ sɛ ɔbɛbo wapirapira wo deɛ nko ara. Menim a menim deɛ mayɛ me koraa meka kyerɛ boy no sɛ boy no tumi di m'atɛm a di m'ani. Akora no yɛ bɔne a ɔsɛ memfa me nsa nka no wɔkɔ adwuma bi wɔ 2 weeks na ɔbɛ fie akora no nyɛ wɔtumi kɔ fo obi phone fo obi ade wia phones ne yɛde ho complain ne yɛde abrɛ me sɛ me ne ne te. Ɔkɔ school. Wɔkɔ school wɔnkɔ school dɛm wɔtumi de ɔkɔ school na wɔgya bag no ato baabi na ɔnam abɔnten bɛyɛ break no na wakɔ class ti day bi one day bi na mekɔɔ class sɛ mekɔgye me kin wɔ no hɔnom mekɔɔ ayɛ sɛ wɔ ni teacher ni no so wɔ ama school ana obusa sɛ mebɛ ne nom sɛ an na ɔse akwaraa no suban ano no ɔntena school dɛm ebi wa break yɛama break no na waba ne bag so na ɛda hɔ no. Time bɛn na ehun sɛ waba no ma a wanya 13 years wo ba no anya sɛn? Me ba no wɔ 9 years. Wo ne bɛrima no ba panin? Mepa wo ne wo ne bɛrima no mo ba panin ne saa abaayewa no? Me ba panin wɔ 10 years na deɛ odi n'akyi no ɔba abaayewa na ɛwɔ 9 years. Okay, na sɛ panin no yɛ bɛrima. Da bɛn na akɔhu sɛ waba no ma ɛne wo ba no da? Ɛbɛyɛ 2 months nie. Kwan bɛn na afa so hu yɛ? Mekɔ abɔnten sɛ na mekɔtɔ adeɛ nti me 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 baeɛ no na gate no so da hɔnom nti na me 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 wura manyɛ mamma mo ma hu sɛ bi a sei ne sei nti me wuraa hɔnom nti me wuraa hɔnom na me hu na ɔda me ba no butu hɔnom na ɔda no so ana me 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 yɛ yi. A waworɔ ne ho anaasɛ na ɔmo di agorɔ kɛkɛ. Waworɔ ne ho na ɔda ɔda no so. Ɔne ne da. Akwaraa no nso nhyɛ hwee ne ɛyi me me kunu ba no nso nhyɛ hwee ana ɔda no so na me tia wɔn ne sɛ. Nti wotia mu no deɛ na ɔmo yɛɛ. Me tia na ɔsɔre firi ne so. Ɛna ɔyɛɛ dɛn? Ana wa wanka hwee na mo sɛ ɛdeɛ na mo yɛ no. Wanka hwee, mebusa no busa no wanka hwee. Dabi, atoa nso hɔnom no ɔbaatan, wakɔ akɔto sɛ wo kunu ba ɛyɛ w'abanoma, ɔno koraa yɛ wo nso wo ba, bɛrima ɛne wo ba ketewa a ɔwɔ 9 years ɛɛda. Atoa nso hɔnom na maame wo pie so no, woanyɛ hwee, woansɔ ne mu ammo no ammisa no sɛ adeɛ na woyɛ no, woanka hwee. Sɛ mehu saa no, mepie so saa, meyam hyee me, nti mimi gyina no metia no, mamfa me sa nka no. Nti mimi tia no, atoa nso mamfa me sa nka no, metia no na mese, ei, hɛ, deɛ na moyɛ no? Ana ɔsɔre firi ne so ntɛm na ɔsii fam. Ana me ah, ana metwitwa meboɔ mu nyinaa. Nti wobɔ wɔn, wobisa wo ba no sɛ wei ne deɛ di kan anaasɛ wayɛ bi Wɔso pɛn? ɔtaa yɛ. Ah. Me ba panyin koraa po yare ma mekɔdaa gyi. Ɛma medaa gyi bɛyɛ 2 weeks na mebaa fie sɛ meba abɛhwɛ mede ɛyi ana mede ne gyaa me ba no sɛ wɔnyɛ dɛ wɔhwɛ no, wɔne ne wɔne ne nkwa na ɛda dan mu. Mebusa no sɛ nti na meda gyi ɛyi meda gyi no na ɔ ɔ mene fie no ɔtaa yɛ, ɔsɛ ah ɔtaa yɛ no. Ɔsɛ ɔtaa ne ne da. Ɔsɛ ɔtaa yɛ na mesɛ mekɔ pie so no mekɔka ne papa ɛfiri hɔ ne bu afu mu ɔdi matam bo me nyinaa wɔ hɔ. Sɛ wabɛka sɛ ne ba ne wo ba ɛɛdɛ nti no. Wɔsɛ metwa ntorɔ ne ato ne ba no. Na ɔno ankasa mmisa ne ba no. Wɔbusa ne ba, wɔsɛ nyɛ nokorɛ. Ɛma boy bi kora di bɛyɛ 2 weeks ɛma mewɔ fie bɛyɛ na mensɔre na 5, bɛyɛ 5 o'clock mete sɛ obi bɔ m gate, mepie mebie gate na boy bi ɛne ne ba, ne ba bɛrima a ɔno kora na ɔbɛ mehwɛ no ɔbɛ bɛ ɛyi 5 years, wɔne ne ba ɔsɛ mo hwehwɛ me ba papa Ken. Ana me sɛ ɔwɔ dan mu na ɔsɛ me ɛna me sɛ mefrɛ no mmerɛ no ɔsɛ ahan na mefrɛ no ba, wɔse maame wo ba wei wɔyɛ sɛ wakɔfa me ɔne me wakɔfa me ba no so tɔ wɔ sukuu mu hɔ no. Ah. Ma. Ne ba ɔbaa na bɛrima? Bɛrima, ɔno nso ɔyɛ bɛrima. Na sɛ wo aba no ma bɛrima no akɔ akɔfa obi ba bɛrima to. Ɛhɛn, na ne papa kora so ne fie na me mesi ma ɛ ɛ bla mpaakyɛw wɔse me me ɛna mesi me ntumi memfrɛ wɔ papa ma na mesi me ntumi ne ne nkasa na mede ne number ma nso ɔno ankasa mfa mfrɛ ne nka nkyerɛ baa meka a ɔbɛka sɛ mentwa ntorɔ ana ɔfrɛ no na ɔbɔɔ no amane. Bɛrima no yɛfrɛ no sɛn, wo kunu no? Yɛfrɛ no Duncan. Duncan, good morning. Good morning, maame MFK. Ɔbɛrima no te sɛn? Bàjẹ́ Nyankopɔn adaworo ma ne ho yɛ paa. Mam Sɛwa wɔ ha, agya, edin a ɔso ɔde baa awareɛ ase, wo se din no nnya wo dɛ, wontumi mmɔ, enti woama no edin Sɛwa yɛ ɔdɔ. Na Mam Sɛwa se ɔne wo tenaeɛ mfie bebree, ɛma nnan na aba mo ntam. Seesei woaka no asi abɔnten, ne nyinaa ne sɛ wo ba panin a ɛyɛ ɔno n'abanoma ne mo ba a ɔtɔ so mmienu ɛreda. Ɔbɛkaeɛ, woadi no abiridi abrada anya asɛm ketewa. Don, Nsɛm yi, wo se ne sɛn? Meda ase bebree. Na deɛ meka ne sɛ, sɛ saa asɛm na ɔde baeɛ a, ɛnokwasɛm sɛ saa asɛm no deɛ ɛsi atwa mu koraa kɔ bɛyɛ one year ni. Na ɔno koraa no, deɛ ɛkɔbaa no saa ne sɛ, me ne ne ba panin yaree ɛkɔdaa gyi. Nti me me na na mehwɛ akwadaa no. Na meyɛ sɛ nkwadaa no aka nnan wɔ fie nti ɔno nso nhwɛ wɔn. Nti akwadaa no daa bɛyɛ one month. Eti bɛyɛ 3 weeks no, akwadaa no bɛyɛ 3 weeks na ogyaa nkwadaa no aka no nyinaa wɔ hɔ wɔ fie ɛna ɔbɛdaa gyi hɔ. Na me ah me na mekɔba aduro biribiara, lab scan biribiara me na metua. Eti sɛ wo san bɛka ho wɔ ha na wɔahwɛ nkwadaa no a, ɛbɛyɛ dɛn na wɔn a wɔwɔ fie nso ahwɛ wɔn ho? Metumi ntumi nya nkwadaa no wɔ gyi hɔ ɛma ha. Eti me deɛ na ɛboa me sɛ meyɛ taxi driver, ogyi dodoɔ no anim me. Yɛfrɛ me Duncan, Kumasi official taxi driver. Ɛba radio ne TV deɛ dodoɔ no anim me, memfa me din fie. Eti ɛkɔbaa saa na meyɛ sɛ o ɛneɛ na kɔ na wɔsi daabi, saa akwadaa na ɔyare no wɔpɛ n'asɛm kyɛ nkwadaa no nyinaa, ɛna ogyaa nkwadaa no aka no wɔ fie. Nti ɔno koraa deɛ ɛkɔɔ so no wɔn wɔahu obi na bɔɔ no amanneɛ. Ɛna mebaeɛ nso wɔn bɔɔ no amanneɛ no mantena so. Nokwasɛm sɛ meka mede akwadaa no ho kyɛɛ no a na meboa meboa akwadaa no ma ne ho nyinaa paapae ma nurse ni bi koraa yɛ sɛ wɔde me rekɔ Oshun police station yɛ akye matom. Na mesɛ wakwan da hɔ sɛ meba di nsɛmmɔne sei na sɛ ɔbɛtumi ame akye me, akwan da hɔ, menni problem. Ma me meyɛ obi a mensosɔ sɛ bi mpɛ aduasa nsɛmfo nso ɔno ayɛ awɛ ɛma saa asɛm koraa deɛ atwam ɛmɛfiri hɔ yɛ kasa yɛ biribiara. Enti menim deɛ nti aba na ɔde mba a wɔde kyerɛ saa asɛm no so de ma ba hɔ. Asɛm a ɔde baeɛ no, Duncan, yɛfiri baabi ɛna yɛaba abɛsi baabi. Deɛ ɔreka nyinaa ne sɛ, ɛnam saa adeɛ no a wo ba barima no yɛeɛ no, yɛ a ɔkɔkaeɛ nti no, da biara wosɔre a na woboro no, da biara na woboro no a seesei wɔda abɔnten. Ah, eh, nokwasɛm sɛ me Ɔbaa a me ne no te no, nyɛ awareɛ no mu nsɛm nyinaa na mepɛ sɛ meka no abɔnten. Because sɛ meka a sɛ megu n'anim ase, na megu n'anim ase nso a megu me a me nso me ho anim ase. Enti kakra a mebɛtumi aka no sɛ, On the 1st of January, new year no, na me ara me koraa mefrɛɛ no ɛne ne tena ase kaa sɛ ntɔkwa a ɛkɔ so wɔ yɛn ntam m'ani nnye ho. Saa tam na me ba no deɛ deɛ na atwa mu koraa. Me kora menkae the last time a metene me nsa wɔ no so. So ɔno ara bɛka a, menkae the last time a metene me afi te sɛ yɛtena Wɔboa wɔbo me paa ma wɔbo me me ba abaayewa no wɔ ha koraa ka ɔma me nka ɔbo me Ɛsɛ ɛ ne ba no didi me ba panyin no didi m'atɛm na metene me nsa wɔ no so. Me koraa mammɔ no koraa kɛse. Metwaa ne nsa ho na ɔdi me koraa ɔka kyerɛ papa sɛ me maka ne ti ahwe dan mu. Ɛma ne pɛ ɛde gu me so wɔ ɛkɔ abɔnten ɛdam abɔ ɛnam abɔnten sɛ woammɔ me wobu me papa ɛsan de bi adi m'akyi sɛ wobɛbɔ me ma me ma fie. Ɛma me nenam abɔnten me Kristi wɔ ha me ba abaeɛ no wɔ ha koraa kɔ ɔma me nka. Duncan. Ɛna ɔne nenam abɔnten na mekɔ da abɔnten na wɔsɛ koraa menim me ɛna me da abɔnten na ɛɛ mekɔ police station ɛɛ ɛka ɛde kɔ to wɔn anim sɛ wɔn mfra nka nkyɛn ɛkasa nkyerɛ na meba fie a nyɛ adeɛ a wɔbɛyɛ dɛ wɔbɛ wɔde mo ho bɛkyɛ me wɔbɛpira me na wɔn fira wɔ fon so na wɔbaeɛ wɔsɛ a wɔka kyerɛ wɔn sɛ me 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 de nsa ka akora wɔn nka nkyɛn me de nsa ka akora no bi ma gye sɛ wopira me. Ɛma me ba me mma no di m'akyi sɛ wɔma me muhu sɛ mewura dɛm ma na wɔn sɛ wɔma me nwura hɔ na wo sɛ wokuta ɛyɛ ɛyɛ dadeɛ bi sɛ ɛyɛ sɛ wa wode bɛbɔ me. Duncan. Me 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 sɛ su me na menkɔ su me na metumi no nti ɔba no sɛ wɔbɛpira me ato dɛm hɔnom ɔba no mogya nyame nko a akora no dida ɛnɛ ne week akora no de ɛda ɛyɛ ɔba sɛ wa meba Duncan wo ba no ka kyerɛ maame sɛ wa sɛ ɔbɛbo no apira no saa asɛm no wonim ho asɛm. Ɛɛ, akwadaa no afe no wɔ 12 years. Na menim sɛ akwadaa 12 years bɛtumi abo ɛɛ maame a ogyina wɔ ya. years maame wɔ adansi a wɔsɛ me ba no wɔ ha ɔma me nka wɔbo me wɔ fie hɔnom nyɛ asɛm ne wɔni fie wɔfiri fie koraa ɛmi ne baabi a ɔnenam ɔma nkora ne sika ma wɔboa. Masa wa me ntie no. Mepakyɛ ɔma me nkasa bi. Metuu kwan kɔ Accra, mekodii 3 weeks na adwuma bi apue wɔ hɔ nti yɛtoo nsa frɛɛ me sɛ nka memmɛhwɛ. Mewɔ hɔ na Oshun polisfoɔ frɛɛ me sɛ adeɛ a ɔbaa no de ayɛ me ba panin no, ɛwɔ sɛ wɔde no tom. Ɛna polisfoɔ no ara mmienu, ɔbaa ko bɛrima ko ɛfaa fon twaa ɛɛ akwadaa no picture no kyerɛɛ me. Oh, mewie a mɛsɛn de ama producer no odi nkan frɛ me no. Nyame nko aboba a wɔto bɔ akwadaa no, nyame nko anka akwadaa no ani, ama akwadaa no anim nyinaa mogya. Wɔn, ɛnso mebaeɛ no, manka no hwee, firi sɛ mebaeɛ ɛkɔ ɛɛ mebaeɛ sɛ ɛkɔ 2 weeks, wɔnkasa me ho, me nso menkasa ne ho. Ah, mote dan baako? Mpakyɛ se. Mote dan baako mu na monkasa mo ho anaa? Ah, yɛte dan ko. Dabi sɛ sɛ ɔno ne baeɛ a ɔɔkɛn ɔsɛ ɔda abɔnten anaasɛ wanyɛ saa? Ah, me ne fie Ne nyinaa ne sɛ, sɛ wo ne ne kasa a, ɔbɛbɔ wo dua. Wamma wo dua a, ɔbɛdi w'atɛm. Enti ne deɛ ne sɛ, sɛ me ne pie a, na waba fie abɛyɛ deɛ ɔbɛyɛ, na ne baa no ɔkɔ. Na deɛ na ɛrepam no a wɔntumi ntena fie? Nokwasɛm a na anka mempɛ sɛ mɛka no, mpakyɛw ma menka bi. Dabi, mepɛ sɛ mihu deɛ ɛrepam no a ɔbaa a wo ne no teɛ, moawo mma mu nnan, na agye sɛ wonni fie ansa na watumi aba. Deɛn na ɛpam no afiri fie hɔ? Deɛ ɛpam no afiri fie no, ɔno ara na afiri fie, me deɛ mempamoo no. Kyerɛ sɛ, sɛ asɛm no ɛden but ma menkasa. Sɛ bɛrima frɛ no na ɔpɛ so ɔkɔ a, na wakreti ntɔkwa na ɔnam so kɔ. Ɛno kwan bɛn so mente mente aseɛ. Ne bɔyɛ baako ɛfrɛ ma me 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 pɛkee namba no etie si akɔtoo no wɔ Abirepɔ junction ɛma me boo no me boo bɔyɛ no bɔyɛ no frɛ ama no ma ama ne me bɛ ko ntɔkwa bɛ buru me nnua the last time a me hu no yɛ ɛnɛ ne 4 days anadwo wɔpia firi fie ɔma Ne ba no kɔtɔɔ kosua bɛbɔɔ no dua wɔ dan mu a manka no hwee ama opue kɔe. Ɛnora yɛ a me ne wo kasa adeɛ akyi yi, me ne nkwadaa no wɔ fie na wɔyɛɛ sɛ ɛɛ wɔn pɛ sɛ wɔn pie because yɛahyɛ dɛm ate na meyɛɛ sɛ yɛkɔ park so wɔ astroturf bi wɔ ha. Nti mehu yɛ sɛ baako frɛ obi frɛ me ba ketewa no but manhu sɛ wɔn a ɛna meyɛɛ sɛ wɔn mmea nkɔ na ɛkwan no ho wɔn boys no de moto ne adeade na me ne wɔn kɔe. Enti anadwo no, maame bi bɛfrɛɛ me sɛ ne dan alɔɔko, memmɛbue ma no. Mekɔe no ogyina hɔ. Metwaa mu kɔe. Meba mehwɛ sɛ wɔreyɛ kɔɔse a, wo deɛ mɛba. Nti wo deɛ twɛn. Enti mekɔe deɛ menim sɛ wɔwɔ ha deɛ, ɛyɛ a anadwo no ɔbɛba fie abɛda. Wamma fie, na me ne nkwadaa yi daa. Enti ketewa no, na ketewa no wɔ ne hɔ. Ɔsoma me bɛfaa ketewa no. Saa aware ketewa no agya aberewa no a ɔbɛfrɛ me sɛ menkɔbue ne dan ma no no kɔ. Enti anɔpa yi na mepagyaa me ti na ayɛ sɛ abaayewa no akɔfa ketewa no aba na mesɛ anaa maame wɔ yi. Ɛna ɔsɛ o me maame maame no sɛ ɔde ne gyaa no so wɔ ɔba no wa na ɛda fie. Enti me no Sɛ nka da bi a me na mapam no a, nka ɛno anka mehuu no, nka mɛka no sɛ mommra fie. Manka Enti no. worepɛ akyerɛ sɛ ababaawa yi yɛ mmarimasɛm nti sɛ ne baabi ka no dwee na ɔpɛ barima foforɔ de atwitwi ama no a, na ɔde ntɔkwa aba na wafiri fie? Sɛnea ɔno ɔyɛ no, saa na ɛkyerɛ. Okay. Na ɛdeɛn na ɛbɛsi wɔ fie ama akora a ɔyɛ wo wo yam ba ne wo yam ba foforɔ ada Deen na esii a nkwadaa no tumi yɛɛ saa adeɛ no? Mo da a wɔn hu anaa? Mepakyɛw nokwasɛm sɛ ɔn sɛ nkwadaa asɛm deɛ obi nnim ɛna sɛbi mpɛ aduasa deɛ ɛkɔ so wɔ nkwadaa asɛm wɔ kokoa mu no ɛnyɛ ne nyinaa na ada adi eti mi mepa mi nim sɛ saa deɛ no yɛ de ɛkɔ so ɛna mi bisa mi ba baa nso ɔsi saa da no nko ara ne da a ade no kɔɔ so. Nso ne maame bisaa no ɔse ɛsi bebree. Ɔse da bia ɔyɛ mekɔ na hospital ɔse da bia ɔyɛ ɔse da bia ɔyɛ ma ketewa wei kura ma me ba ɛɛ aba ɛɛ ketewa yi one and a half year misa bepie so wɔfa akora no madware no awie ɛwɔ dɛ mepia abɔnten me ba na akora ne da ne nan so na wabie ne han mu na wɔhwɛ meka ɔse meboa metwa ntora de ato ne ba no so meka kyɛ ɔse metwa ntora de ato ne ba no so akora no anya mfie sɛn wo ba no me ba ketewa na wɔ one and a half year na magye ɛɛ one and a half year no Mepue abɔnten san bae na akwadaa no meba no so na meba no na gate so yɛntuu mu. Mɛpue so na akwadaa no da no ɛte ne nan so a wabue ne hama ɔhwɛ nso mayɛ din na metɛ ɛyi. Ɛno deɛ na ɔde n'ani rehwɛ no gyee. Ɛna bɛyɛ sɛ aa. Ei. Meka kyerɛ na bɔɔ ne bu afu sɛ metwa ntorɔ de ato ne ba no so. Duncan. Watumi akye meba watumi akye wo ba no ɔbaa meba mam sɛ wa meba wae watumi akye wo ba bɛrima na tena ase ɛne na di nkɔmɔ as father and son abisa no questions. Ah, me ba me ba ketewa ne eh de sɛ bu kakra na ne kwa. Deɛ mebisa wo no sɛ watumi abisa wo ba abɛɛmaa no wo ne no atena ase sɛ agya ne ɔba abisa no nsɛmfua bi. Ae, wɔn nyinaa nkwadaa de wɔn nyinaa bɛn me nti da biara me ne wɔn di nkɔmmɔ. Nti na wasan ate sɛ wo ba no akɔ akɔfa ne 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 classmate bi nso to. Mɛba se. Yɛsɛ wo ba no wasan akɔ akɔfa ne classmate a ɔyɛ bɛrima to ɛno nso wate ho asɛm. Ɛɛ mɛba kyɛw ɛɛ maame na ɔwɔ no nsɛm bebree na obetumi aka. Maame wa danse. Dabi meba mamsɛ waa mamsɛ waa. Mɛtumi akɔ gyina namba de a bra no ɛɛ deɛ ne ba no. Nka wa no ntom. Maama te. Akɔ gyina namba abira sɛ si a. Mamsɛ wa mama nyɛ adwuma na mɛ mɛgyae o. Adɛn? Ah? Duncan. Mepatwɔ saa case no ɛba bɛsi w'anim. Ɛɛ na mekyerɛ mu sɛ Me na me ne wo kasa yi. Ohwim apolisifoɔ na ɛyɛ m'adansefoɔ. Wɔde me kɔɔ Ohwim police station kɔka kyerɛɛ Ohwimfoɔ police stationfoɔ se me me ne me ba panin no, me ma feefee no. Dabi o, me deɛ sese wo ba no a wafa ne yɔnko ɛto no na mebisa wo sɛ saa asɛm no esi wɔ w'anim. Meka si asɛm so. Okay. Ɔbaa no, ntoro bebree na obetumi atwa to nipa so. Eti saa asɛm no a wɔka no, nokwasɛm menim ɛho hwee. Ɛna menyɛ sure nso sɛ si. Nti Duncan, me deɛ deɛ mepɛ ɛyɛ me ɛyam hyehyeɛ ne sɛ seesei ɔbaa yi ɔni fie. Wo ba bɛrima yi a ɔne wo a wo ba ɛda yi mo nyinaa na mote fie baako. Ɔbaa yi te fie koraa a wɔpie akɔtɔ adeɛ aba ɔbaa yi na ɔbutu ne so. Nti ɛsɛ yɛ a mo nko ara moaka fie wei wokɔ adwuma a deɛ ɛbɛsi akyire wonim o. Ɛɛ, ɛfiri sɛ asɛm no Esiiɛ no, da biara mebisa me babaa no sɛ, Bi akɔ so bio? Ɔse daabi. Ɛno deɛ sɛ wo a wonim sɛ nkwadaa asɛm wonka. Oh, ɛno deɛ sɛ aban no koraa no, according to eh, maame na ɔka kyerɛ me wɔ fie no, yɛfrɛ no Amelia. Wɔn ɔka no, na ɔkyerɛ sɛ aban no resist sɛ wɔnyɛ. Sɛ wahu. Aha, na aban no resist sɛ wɔnyɛ. Eti aban no M'ani nnye ho, nti sɛ bi akɔ so a anka baa no bɛka akyerɛ me. Duncan woyɛ nsɛntwerɛni anaa because wo picture a yɛde too ha yi sɛsi asɛ eh, radio station bi na wote woyɛ nsɛntwerɛni? Mepakyɛw eh, meyɛ media friend. Okay, na sɛ wonyɛ adwuma wɔ media house biara? Oh, baabi a I'm sɛ Lawson na menhyɛ da maa hɔ da. Na sɛ station biara wokɔ hɔ? Ɛɛ, Don Papa Marcus deɛ onim me kakra. Daabi, me mepɛ sɛ mehu sɛ woyɛ adwuma wɔ radio station bi anaasɛ yɛ anaa akɔsra wɔn na woatwa foto. Mepakyɛw menyɛ adwuma wɔ radio station. Okay okay mate ɛno na mepɛ sɛ mu sɛsɛi Duncan eh, maame sɛwa a ɔte ha yi wopɛ no anaasɛ wompɛ no? Mama mempɛ no. Mam sɛwa nyɛ wo na mebisa wo. Mempɛ no mene na mempɛ no. Mam sɛwa nyɛ wo na mebisa wo question Duncan na mebisa no question mewie a mɛba ade Duncan. Maame sɛ maame mempɛ no. Wopɛ maame sɛwa anaasɛ wompɛ no? Ah, ɔn sɛ obi ka sɛ Yɛnkɔ a, ana wadi w'akyi na watu anamɔn? Wɔno, wanya aka sɛ ɔmpɛ me sɛde waka. Daabi, wo wo deɛ, wo wo deɛ na mepɛ sɛ mehu sɛ wopɛ no anaasɛ wompɛ no. Asɛm wei no, ɛho ano yie no. Ɛɛden. Adɛn nti na ɛden? Wo te hɔ yi, Duncan wonyɛ akoraa. Sɛ wodɔ ɔbaa a, wonim sɛ ɔbaa wei deɛ medɔ no, ɔbaa wei mepɛ no, ɔbaa wei mempɛ no. Enti wei yɛ simple yes or no. Wodɔ maame sɛ wa anaasɛ wonnɔ no? Ah, ne suban na kyerɛ. Daabi, osuban ne nyɛ wakoma. Mese wodɔ no anaasɛ wonnɔ no? Daabi, mepɛ sɛ mehu ansa na yɛatoa so na yɛahu baabi a yɛka asɛm no akɔ akɔsie. N'asɛm a ɔde baeɛ nyinaa ne sɛ, wo ba akɔ akɔfa wo ba. Wei ɛyɛ eh, son to daughter. Wakɔka, waboro no ama sese n'ani nka. Watu afiri fie, nti kɔhan dan na ɔne ne mma nkɔ nkɔtena na pɛ sika ɛma no nyɛ adwuma. Deɛ ɔde baeɛ no no. Ɛberɛ no a ɔse mabo no no, ɛnyɛ nokorɛ, yɛnyi hɔ mfiri mu. Okay. Ɛna pamo no a ɔse mapamo no no, yɛnyi hɔ mfiri mu. Ɛdan a me han no, me ne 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 nkwadaa na tim, mempamoo no. Enti sɛ bi a ɔno na esii so wɔ ɔkɔ a, mensi no kwan. Obetumi akɔ. Ɛna dan no nso, esi hɔ, wɔ wuram a Menka no hwee. Enti minhu the reason why ɔsɛ mesan kɔ han dan wɔ baabi saa de ma. Mam sɛ wa deɛ nti na asɛ wo mpɛ Duncan biem. Ma deɛ wɔyɛ me no me mma no wɔ ha mɛka akora no boa bo me no medɔ nyame wɔbo me papa sɛ akora no sɛ ɔbɛpira me ato fie hɔ no meyɛ adanse me nyame ate sɛ me adanse akora no yɛ Duncan sɛ wanya bɛrima nti na asɛ wo mpɛ no ma menya nyame ahata sini ne ee ni menya bɛrima ma mehu ɛno a mehu Eti me ma Bible abɛdi nse sɛ wonhyia bɛrima biara nti na asɛ wogyae Duncan. Mebisa wo asɛm. Mema wo Bible na mede Schnapp ka ho a, mede Schnapp bɛto nkyɛn, mede Bible bɛto nkyɛn, deɛn na wobɛfa? Wopɛ deɛn? Bible ne Schnapp, wobɛfa deɛn? Mɛma wo Schnapp. Me mɛma wo Schnapp. Ɛno na fast track ntɛntɛm ntɛntɛntɛntɛntɛm. Emergency immediately immediately. Nti mɛma wo Schnapp. Na wonni nse sɛ wonhyia bɛrima biara nti na wo so wompɛ dɔnken. Menhyiaa barima bia ma me ne no Mamsa wa, hwɛ m'anim na ka asɛm no kyerɛ me. Wonhyiaa barima bia nti na ase wompɛ dɔnken? Ma nyɛ saa. Sɛ metena awareɛ yi ase. Wonhyiaa barima bia. Ka nokorɛ kyerɛ me na yɛnto asɛm. Ka nokorɛ kyerɛ me. Barima bia nse wo pɛ ma wonyɛɛ w'adwene sɛ Wokɔgyaa Duncan na ne no aba abɛtena. Mmarima se mepɛ paa nso me me mempene so ma wɔn. Wei me. Ebia na wose baako ntwɔke na wogyaa Duncan wie a wobɛte aseɛ, wonyɛɛ bi. Mepakyɛ daabi deɛ wei afa m'ani so ma ka mewɔ barima ka memfa ɔnyɛɛ sei o. Na Duncan wo nso woanya ɔbaa. Wanya ɔbaa paa ɔde na me fie a me Wodi do Duncan. Fie a wasi paa me ne Sɛ nkwadaa wa yɛ abla wɔn wanya sɛ barima paa ɔbaa wadenden paa ma. mɛbisa wo asɛm. Ɛ asɛm no a woka no ma mente deɛ woka biara o. Sɛ hɔ adenden, mebisa wo question. Duncan, ɔse wanya ɔbaa bi, efie bɛn na hwan asi? Ɔbaa no. Ɔbaa no na asi fie anaa Duncan? Bɛrima na asi. Sɛ ɔde ɔno di, ɔsɛ ɔde ɔno no din na ɛkɔ akɔ ɛbɛto ayi no so. Duncan, mi tie, ɔse wanya ɔbaa. Ɔma me nkasa because me kasa na ɔno so kasa a mo nte deɛ ɛkɔ. Duncan na mebisa wo no. Ɔse ɔbaa no din de sɛn? Anaasɛ ɔbaako no pɛ me na menhui. Ei. Na. Na adɛ Duncan, ɛmaa tumi pɛ wɔ berɛ a wompɛ bi? Baka se. Ɛmaa tumi yɛ wo lie wɔ berɛ a wompɛ wɔn? Ɔbaa bi anyɛ me lie. Ɔse wasi fie de wo ne ɔbaa no din koraa na akɔto so. Waa hwɛ o. Waa. Baka se masi fie de ɔbaa din ato so anka menha no. Mam sɛ wa. Ka deɛ ɔpɛ firi Duncan nkyɛn, wote o. Mesi wɔn sum me. Bɔ ne din bɔ ne din nyinaa na ka kyerɛ no sɛ me me sɛ wa na meka sɛ yi. Duncan me me ama sɛ wa na meka sɛ mesi sɛ sɛ deɛ me ne tun no ntena bio. Enti mesi sum me na pɛ dan ma me sum me na pɛ dan ma na ne nkwadaa no nkɔtena mu. Metumi ntena asa awale wɔ wiase. Ɔbaa a wopɛ no bia wode kɔfa na metumi ne wo ntena bio. Ɛnam ɔba no ɔba no yɛ biribi na ɛka ɔsɛ meboa. Kɛse esi ɛnyɛ kɛse ketewa. Nyɛ case ketewa koraa koraa no Chrissy wo da busa Chrissy na ɔnka nkyerɛ deɛ esi dɛm hɔ nom no ɛna me so aboba deɛ ɔde yɛɛ me Mese nyame ka ko deɛ a wo pɛ. Mese sum me mentumi no ntena bio sum me na pɛ dan no ma ne me ma nkɔ tena mu na na tena hɔ baabi sum me mempɛ hɔ bio mentumi Duncan. ntena bio sum me Duncan. ɛna fa maa du koraa Mam fa sɛ ɔmo wa tena ase me ba mu ano atwa so why? Mepa ato yo. Duncan. Adɛn nti na wo ne ɔbaa yi atena mfie bebree mo awo mma mu nnan na wonya nyɛɛ ne ho adeɛ deɛ ntia? Ɛɛ sɛ an sɛ ewiase no mpanimfoɔ ka wo suban ɛna ɛbɛkyerɛ ɛna Mewɔ mfɔ baako nso na mmienu ɛkyerɛ na ne wanka sɛ ntoasoɔ. menni suban mewɔ baako mmienu na na menni suban ɛna wɔyɛ Ɔbaa mmaa wo sɛ ne me kasa ɛɛ wantu mmaa sɛ ɔbɛbɔ ɛyi wo dua. mewɔ baako mmienu na na wonim sɛ menni Wo ne me suban kasa wantu ɔbɛdi w'atɛm. Hwan na edi w'atɛm? Mmaa wotumi fa ɔbaa na wotwa me wode di twa me mpoa fi a mete mu koraa no gɛl wotumi de ne atwa me mpoa ɛma gɛl tumi di m'atɛm sɛ meyɛ ɔbaa te sɛ ɔbaa fo te sɛ me kunu koraa ɔmpɛ me me kunu koraa ɔmpɛ me wotumi de twa me mpoa na asɛm na sɛ meka nkyerɛ wo. But Suban a na ɔwɔ mu no nti na ama manyɛ no. Ɛnyɛ suban biara asɛm. Ɛnyɛ suban biara asɛm. Yee sɛ waa. Wotumi de ɔbaa de twa me mpoa ɔbaa adwae sɛ de ne twa me mpoa sɛ me meyɛ ɔbaa bɛn na ɛɛ me meyɛ ɔbaa. Efiafo nyinaa ɔma mu nyinaa gyina mu ɛgye ɛɛ. Mansɛ wa ɛyɛ broken heart anaa. Wɔdi two minutes wɔ kɔ bɛ maa me ya me a. Ɛyɛ broken heart. Ɛsɛ ma adwene ne nam no maa. Adwene no ate afa so. Ɛnyɛ asɛm ketewa bɔ kwan a ɔde me afa so deɛ ɔdi m'anim nyame adɔ so nim. Ate afa so o. Wɔfa me yɛ sɛ na meteɛ. Ɔti ma na wa na ɔtumi boro me. Ɔtumi akyɛ sɛ ɛɛ deɛ mepɛ bi ɔtumi de ayɛ me bi a ɔfa yɛ me. Tumi di ma no busa me ba baeɛ no wa mɛtumi a me wura ba nyɛ mbɔ kyɛ me brɛ de ba baeɛ no bɛba ma ɔbusa no. Akora tumi bu me nyinaa tene ɛtɛm da sɛ de hwi me. Ne ba bɔe no. Ne ba bɔe no tumi bu me didi ma no ɔseɛ baa te sɛ me. Busa me mma no wɔ dɛm Yee abanomafoɔ yi. Tumi tu me mɛ ka so me mɛ wɔtoto a mama de bɔ me no so mɛ mu me so na so mɛ tu Duncan ma yɛntie ma yɛntie Duncan. Wɔsi mi ba ne nyɛ hwee na mata bɔ akɔ ba ne bi ka de abɔ. Mam sɛ wa ma yɛntie Duncan kakra. Duncan. Nyame adom a ɔkyena bra Lawson ha na yɛntena ase nka asɛm no wate because mehwɛ baabi a maame sɛ wase sɛ n'adwene ne ne nam no a deɛ ɔka biara no wokasa koraa ɔnte deɛ woka o dabe na ɛtwa to a wohuu no Ɛnura ɛnura anadwo mi hu no. Wohuu no na ne tebea te sɛn? Ama awerɛtwe ama masɔre me dua so paa ba kwan a wɔde me fa so no wɔse kwan me wɔse kwan me a na me nam kurom tɔ nsu a Na kɔmi nye bɛrima ma na ase bɛba ma sesa me nneɛma firi dɛm akɔ. Wɔte ɔma fiafo nyina di me edi m'ani wɔ fie hɔ nom a ɔbaa bi a wɔ fie hɔ na na ɔto wɔn wɔse ne pɛ koraa wɔse ne pɛ koraa na ɔda me ne ne nkasa wɔ fie hɔ. Ama gari tumi di m'asɛm ɛto me ho kwasi abaa te sɛ me kunu koraa ɔmpɛ me kwasi abaa te sɛ me ntoma ntoma ɛhyɛ wo. Na ɔtumi di m'asɛm wɔ fie ɔma fiafo nyina di m'ani. Akwasi akwasi dwuma a ɔde di mu nyina blala gye ne ma danse ni akwasi dwuma a ɔde di mu nyina toto a mama boro mu nyina blala gye na tia no so akwasi wanya ne gyimi na wɔ wɔ mu de ɔde bɛyɛ no akwasi wone dwuma a ɔde mi wɔ fie ɔsɛ mo gye opira me to deɛ mu anom ɛso wɔn de nyame ɛyɛ ka woyɛ obi kora na ɔbaa no ka akora no pira kora deɛ na ɛsɛ woyɛ Wose me me na me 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 na mpira akora no nti akora na di kan ɛde ntɔka de baeɛ bisa kristi deɛ wonim kwan akora no de me fa so ɔdɛm hɔnom wonim deɛ akwasi de me fa so ɔdɛm hɔnom Duncan wona pɛ dan ma me na ɛfa wo ba no wona ɔma dress dress na so pɛ no wode kɔfa junior maame sɛ ae wowɔ mpena ɔba a wo so pɛ na wokɔ akɔwale no tumi tumi no ntena ma da bi akora wo so anyɛ ahwe da bi a wo so ɔnyɛ ahwe akora ketewa ɔsan bɛfefee ne kyɛ tena dɛm bia na wogyina akora no akyi Mewɔ adanseɛ wɔ ha no, mɛtumi akɔ akɔ kyerɛ mu akɔgye bɛrima ne nam ɛɛ akora no ɔkɔfa no to wɔ sukuu mu, ɔkɔ akɔgye ne namba ɛde abrɛ maame ɛɛ maame frɛmpa ma na wabu sɛ sɛ ɛnyɛ ampa a. Na saa saa asɛm no ka kyerɛ Duncan. Meka kyerɛ no ne ɛɛ deɛ case no deɛ wafa obi to no ae. Wɔn no ankasa no ɛba fie ɔno wɔn meka kyerɛ no ma no wɔsɛ wɔde akora no kɔ ekɔ police station na wɔn akɔtwe n'aso na wɔsɛ deɛ ɔpɛ bia no wɔnyɛ no sɛ ne ba no kora de wɔtia no kora de sɛ sɛ kora wɔabrɛ maa frɛmpa ma. Duncan. Woka na ogyina ne ba n'akyi ɔsɛ ne ba Nyame no a yɛ hwee. Ne ba no yɛ ee. hwee. Duncan. Nyame adom a ɔkyena yɛbɛhwɛ w'anim wɔ ha why? Mpakyɛw wadaworo ma mate. Yɛbɛhwɛ w'anim. Na mmom no, mm. uh, mema no ate aseɛ sɛ sɛ nka wɔne akwaraa no mmienu yɛka deɛ Ɛwɔ sɛ yɛbɔ no kwan so ɔbɔ ne yɔnko a, ɔno tumi boa akwadaa no ka ne ti bɔ dam. Wɔboa wɔn ka no korɛ saa sɛ wɔ sɛ wɔnhwɛ yɛ ahɔ mɛmi ka ti hwɛ dɛm akwadaa mɛtumi ne na gyina kɔ. Wɔnhwɛ yɛ adɛn. Mɛmi wɔ so wɔnhwɛ sɛ wɔ hwɛ mi mɛtumi aka korɛ ntina hwɛ dɛm ka no korɛ na de gyina hɔ no busa kristi wura busa kristi kɛse na wɔ sɔsɔ nkwadaa ne nkyɛn busa de si yɛ. Meka ho akyerɛ hwee dɛ ɛna ne ti n'ampae. Dɛn na ɔso meka ne ti hwee dɛ ɛna ne ti n'ampae. Bisa Ade na bisa ɔde kɛ bɔ ɛsɛ akora ɛsi n'anim ɛna a meka ti hwee n'ani dɛ. akyi paeɛ no, Wo ɛna sɛ ampaeɛ a anka bɛka sɛ a wonyɛ. awona twa so mese mene wo ne hwee yɛ. Mese gya gya eh, sum na menkɔ. Mentimi Ɛhɛn, no tra bio ne wo Maame ba Nkwama, kwasi. Mese sum na menkɔ. ɛm sɛ asɛm no ɔno atwa ne ti a, wɔne na so wɔmpɛ me nti wɔbɛtumi wɔbɛsum me. Sɛ wɔntumi nso ade wɔnkɔ no baabi, hia ne sum ne ne mpata. Wo so wanyɛ dɛn? Wɔne na so wɔmpɛ me. Nti wanyɛ dɛn? Wɔntumi ne me ntra, waka mmate. Wɔbɛsum me. Sɛ wɔntumi nsum me nso a, wɔnkɔ no baabi, mehia ne sum, mehia ne pata. Mfeɛ bebrebe a wo ne no tenaeɛ wo mma mu nnan no, woanyɛ ne ho adeɛ nti sɛ abusua no koraa ka sɛ wɔgye wo nkwaseabuo sika a, Donkey wobɛtumi atua? Mempa mu no o. Daabi mi, oo, maame sɛɛwaa. Ao, maame sɛɛwaa. Donkey, deɛ mebisa wo ne sɛ, sɛ n'abusua ba sɛsiɛ yi, na ɔbɛbisa wo sɛ, wo ne yɛ ba no atena mfie bebree, moawo mma mu nnan, wo se ne suban nyɛ, ba suban no nyɛ no, atopa deɛ na atumi ne ne bu ɛwo mma mu nnan, ɛnka obi a wowɔ ahyia no a ne suban nyɛ a woyɛ ne ho adeɛ a ɛnyɛ yie no, deɛ wobɛyɛ ne sɛ, ba baako baa mu a, ɔse maame wo suban nyɛ nti kɔ. na menkɔfa deɛ ne suban yɛ. Nanso wei deɛ woatena ho atake advantage of her ɛne na wo mma mu nnan. Wɔka sɛ wɔntumi ntena ase, wɔn na agyae me nti gye sɛ ɔsum me. Woka sɛ agorɔ bi na wɔredi anaasɛ yɛredi agorɔ wɔ ha? Menka sɛ mu, maame mfa ma. Sɛ abusua no ka kyerɛ wo sɛ yɛ ba no a ne no atena mfeɛ bebree a woanyɛ ne ho adeɛ no, bra bɛtua nkwaseabuo sika a, wobɛtumi atua ama abusua no? Mebakyɛ wo tie me. Hwɛ day in day out me try sɛ ntawantawa a wɔyɛ ntɛm no yɛbɛsiesie. Wona sɛ ɔsi me because nkwadaa no a yɛawo wɔn mempɛ sɛ mɛkɔ akɔfa ɔbaa foforɔ bi abɛtena nkwadaa no nkyɛn na ebi a nkwadaa no abrabɔ bɛyɛ basaa. Enti na mese ɔkyena bra ne yɛntena ase na yɛnka asɛm no. Seesei a Maame Sɛwa rekasa yi, ne koko na etua soro. Yɛbɛhu kwan a yɛbɛfa so aka asɛm ne nea mobɛsan atena wɔ asomdwoeɛ mu na woapɛ kwan a mobɛfa so ama wo ba no de nidie bɛma wo yere a, yɛbɛhwɛ na yɛaka saa asɛm no na moatoa so aware mo awareɛ. Ɔdeɛ Nyame yɛ adom a. Mate nti ɔkyena yɛbɛhwɛ w'anim. Wo ne ɔbaa tena mfie petepeepee wonyɛɛ ne ho adeɛ. Abusua ka sɛ yɛgye nkwaseabuo sika a wontumi ntua. Ɔɔkɔ ase wo na ase wogyaa me nti bɛsum me. Yɛsɛ ɛyɛ agodie ɔho. Na wo koraa sɛ wo kurom amammerɛ bɛrima ɛware wo na ɔnyɛ wo ho adeɛ a ɔtumi ayi si meba menwiei mewie a mɛma wabɛfa no akɔ mɛma mɛma menya adwuma no. Yɛsɛ mo kurom amammerɛ bɛrima ɛne wo wo na sɛ ɔnyɛ wo ho adeɛ a akwadaa no yɛ bɛrima no deɛ anaasɛ ɔbaa wo dea. Anaa ɛno nso wonim amammerɛ no. De sɛ dɛn? Kyia! Woyɛ hefa ni? Mefiri Zɔkɔ. Wofiri? Zɔkɔ. Ɛno ɔfa he? Ɛwɔ Balaka side hɔ. Ɛne ɛ Balaka. Na sɛ ɛno yɛ dɛ Upper East. Upper East side hɔ. Mm, Moka kasa bɛn? Frafra. Woka frafra kasa? Nnɔɔ a. Wonte wo kasa. Mete o. Wonte wo kurom kasa anaa manka ni. Frafra obi kasa ɛte sɛn asɛn na ɛka no. Yaa nwene. Ahaa yaa nwene. Ɛde fan de home. Na wagye so sɛn. Ɛde fan de home. Yaa nwene. Oh, mam sɛ wa kyekyere owurɛ ma me wate. Nkora no nkora nan sɛ eh, Duncan ba ne ɛka ne bɛyɛ yie. Oh ma wɔ kasa kyerɛ no koraa na me ni problem. Mate. Kasa kyerɛ no ma no fa guo ma Mate. me. Me ne no nni problem. Mate. Na woka na wogyina akora no akora no medɔ nyame ɔhata sɛ akora bura boro me no ma. Ɛbɛba ka yɛne ne bɛkasa. Sɛ ɔne ne Why? kasa koraa mete mmaa bi. Mate. Sɛ wahu. Wo so wogyina akora no akyi ma woanyi. Mema wo sɛ dɔnken woyɛ ada no. Ama. Wodɔ no. Wodɔ no meboa. Mefiri n'akyi nkɔ mefiri n'akyi da meka baabi a meda kyɛ da bia metua 10 series. Nso mentumi nkata me nneɛma na magya akora no akora ketewa wɔ fie nti. Ne ba no fa menyɛ hwee ne ne baba tɔ samina toɔ no mefa no ne baba ne ba no afa samina no so agye Mote how many rooms? Wama memfa. Mo dan na ɛdo single room. Ɛnna sɛ mo bu atopa akora yi ohu. Ɛno nti na ɔfa wo ba yi. Meboa. Meboa. Deɛ moyɛ ɛmu atiri nko obiara no kasa. Deɛ moyɛ bia no sɛ nkora no ɔmo hu. Ɛno nti na ɔno so ɛpɛ sɛ ɔpractice wɔ ɔba no so no. Because akora 13 years wanyini na me koraa deɛ wanyini a meka me eh, 20 years nyinaa na meda maame ne papa anaafo 20 years so manhunu bi da. Ɛyɛ me nwanwa sɛ tete no na mpanimfoɔ no sɛ wɔn yɛ abɛdo mm mm wɔn mmea wɔn ano nyɛ no ate o baa wɔn deɛ sesɛ nyegye ho nyegye ho nyegye ho bɛyɛ dɛ na nkora yi nte meda me maame ne me papa ɛnaafoɔ enya over 20 years manhunu sɛ wɔn dada manhu bi da. Baa na ɛmafoɔ mu bɛyɛ nkoraa wɔ hɔ koraa na moyɛ bɛyɛ dɛn nti akoraa no deɛ sɛ yɛfrɛ dɔnken baa yɛne ne kasa na ɔba no ɔne ne da yɛtumi twe akoraa no aso na yɛkyerɛ ne nyansa akora 13 years deɛ deɛ nti na sɛ ɔyɛ saa anyammerasɛm no nti nyame adom ɔkyena yɛbɛhwɛ ne aka na wasan akɔ fie wate ah, ɔdɔ lastic ɔdɔ no akyekyerɛ o hwɛ boda a wabodɛ na mu odu Na mu odu papa ma. Yɛne no bɛka why. Sɛ wateetee me no yaw a mafa mu no nyame na wata so n'anim. Elder mpakyɛ ɔbrɛ ma me. Na mam sɛ wade ogyae no a. Uh, Maame Frimpong ma meda ase. Uh, Donkin ɛyɛ me dɛ sɛ ɔsɛ ɔbɛba. Na anamoa no ɔtuiɛ no wanya adeɛ ɛfoɔ papapapapa. Sɛ bɛrima bɛhyia wɔ baa na ɛdin kora ɛda wo so ɔwɔ sɛ mempɛ. Sɛ sɛ din no na ɔbaa no agye atom asesa ne din. Frafrani abaayaa, ɛnɛ deɛ ɔde amɛsɛwa. Wagye atum paa ɛde amɛsɛwa ato ne ho so. Asɛm o, ɔdɔ. Dɔnki nti, ne wura fi ne kurom. Boy. Ama din koraa ne papa de too no, wɔ sɛ no koraa nyɛ ne dɛ. Dɔnki asesa ne din. Na n sɛ, Maame Frimpong a edin sesa wɔ hɔ yi no, ɛsesa hyɛbrɛ o. Ɛɛ sɛ wosesa wo din a wasesa wo hyɛbrɛ. Ɛna watɔn ne ho koraa de ama ɛɛ aberanteɛ yi. Na dɔnke ba a ɛna yɛwɔ nsɛm bi a ɛne ne bɛka. Ɔho sɛ ɛɛ ɛwɔ sɛ meka biribi kyerɛ aberanteɛ no. Wiase wopɛ ɔbaa de fo da a wonya asɛm ade fo de. Ɛna kwan a wɔde ababaa no nam so sɛnea ɔka yɛ nokorɛ deɛ a ɛnyɛ ne kwan so no no. Wontumi nkɔfa wɔ bi ɛmfa no ade fo de. Ɔno a wonyɛɛ ne ho adeɛ, wo ne no awo mmamu nan na wosan twe abaa si ne so ɛbo no na sɛbi ɔyɛ kraman. Ɛnyɛ suban pa. Bɛrima deɛ w'adwene mu da hɔ na w'ani abie a yɛmo ɔbaa. Bɛrima a wɔbo ɔbaa no ɔnyɛ obi a n'adwene mu abie because wobo ɔbaa sɛdeɛ bɛnti ɔyɛ obi de hyeɛ. Wompɛ no agyaa na wɔ sɛ wogyaa no. Na sɛ wobɛbo no no, ɔyɛ aboa. Ɛno deɛ, sɛ dɔnken, ɛyɛ nokorɛ sɛ wayɛ saa deɛ a, ɛnyɛ suban pa. Na Manfred Pɔma, wohwɛ mu nso a, mmaa no bebree, sɛ mmarima wɔ mma a, wɔntumi ne wɔn ntena. Mmarima wɔ mma. Ɔse, akwadaa yi a yɛka n'asɛm a wasoro a wɔse wɔbo no a ɔrepam no afiri fie no, berɛ a ɔreware eh, dɔnken faa no no, na akwadaa no wɔ 3 years. Asetena bɛn na sista yi ama sɛ waa ne akwadaa no tenaeɛ a enti akɔduru baabi a akwadaa no abɛyɛ ne tamfo anaasɛ ɔno nso abɛyɛ tamfo ama akwadaa no? Me, mannye anni sɛ ɔde no hyɛɛ ne yam sɛ ne ba. Ɛno deɛ, ɛyɛ mmaa no bebree su sɛ bɛrima wɔ ba a, wɔntumi mfa akwadaa no sɛ wɔn ba ne nkwadaa no ntena yie, ntete wɔn sɛ wɔn ara yɛ mu mma. Ɛba saa no akwadaa no pagya na wɔhu sɛ wɔamfa no anyɛ ɛba a, ɔno nso mfa anyɛ maame. Ɛno na ɛde saa nneɛma no nyinaa kɔ soɔ no. Na yɛntu fo nka nkyerɛ wɔn a wɔn mma apagya a wɔn da dan baako no sɛ nyɛ suban pa. Manfrɛ mpɔma. Akwadaa yi abrabɔ a wɔrebɔ no fie hɔ nyinaa yɛ dan baako a papa yi ne maame yi ne nkwadaa yi gum. Mm. Ɛno na ama akwadaa yi suasua nneɛma bi. Ɛnɛ nkwadaa a wɔn aba no wɔn nna ntɛm te sɛ kane no. Mm-hmm, mm-hmm. Kane nkwadaa bere a yɛda no ɛnɛ nkwadaa wɔn nna saa. Nte sɛ yɛyɛ time no. Yɛyɛ time no. Yɛtɔ hɔ a ne yɛada. Wotɔ hɔ a. Sɛ yɛne yɛnim hwee. Ba wei nso deɛ wahu nti wɔsɔre ateta ahwɛ. Wodi kwaakwa ɛne ɛɛ pilolo. Kwaakwa yee yee. Oh. Alata nkuruma. Wotu mirika yaa wobɛba wayɛ mmerɛ wotɔ hɔ a. Tɔ hɔ agɔmɛɛ. Ɛnɛ nkwadaa bɛyi wɔn okura fon. Mm. Enti sɛ ɔbɛda paa no, ɛneɛ dɔnke yɛ n'adwene sɛ dabrɛ nkwadaa no ada na ɔyɛ ayi deɛ ne ɔhwɛ ne yie. Mm, na ɛnyɛ adeɛ nkwadaa ɛno na ɛma nkwadaa no nsua saa Na akwadaa tumi fekyere ne nua adagya mu ɛfi n'ani ɛhwɛ ɛgeegyi. Ɛyɛ serious. Very bad. Ɛyɛ serious. Ɛyɛ kasakyerɛ na wɔsi yɛsua. Mm. Na sɛ ɛɛden sɛ dɛn koraa na pɛ baabi ma nkwadaa no mu na na wo nso na ɔyere nya baabi na ɛba saa no ɛbɛboa wo. akyɛn nea ɛrekɔ so yi. Ɔso ɔbɛba nti, nneɛma bi wɔ hɔ a yɛde bɛsa. Nyame yɛ adom na ɔbɛduru a, na yɛahwɛ aboa. Na maame Frempɔma, ma yɛnka nokorɛ, ama sɛ wa ɔdɔ aberanteɛ no paa. Ɔdɔ no paa. Ɔdɔ no paa. Wɔn sɛ ɔyɛ mempɛ mempɛ nyina akyire, ɔsɛ amo ne ne kasa na ɔtu ne ba no fo deɛ a. Ɔdɔ ne papapapapa. Aberanteɛ no nso ahu. Na ɔdɔ nso yɛ no duru baabi a ma nipa gyimi o. Ɔdɔ ma nipa gyimi. Wɔn sɛ sɛ wɔdɔ no ama ababa yi wɔn hwɛ sɛ deɛ wɔsi tie. Ɔdɔ ma nipa gyimi. Ɔdɔ ma nipa gyimi o. Ɛna mɛ ali di awonye so pa pa pa. Ah, my commandom wife when you come destroy my life. Ah, my commandom wife. When you come destroy my life. Every day is fussing and fighting. Every day is fighting and fussing. Kyɛ sɛ ɔdɔ ma nipa gyimi ampa. Abusua meda obi bi ase sɛ ɔgye berɛ ma yɛkɔhwɛɛ video no ɛbaeɛ na nsɛm no bi wɔ hɔnom a ɛmu edu sɛ na elder ɛreka no abusua nkwadaa nketenkete sisi adeɛ yɛnni mmɔfra wɔ asase wei so o yɛnni mmɔfra wɔ asase wei so na o step child ɛna ɔde wo ba ɛredi mpam agorɔ akwadaa deɛn ara na wonim Is it sɛ sɛ ne maame ne ne papa ayɛ a ohu anaasɛ sukuu mu na wɔkyerɛ no saa adeɛ no anaa hefa na yɛkyerɛ no saa adeɛ no? Nti na medi kan kaa sɛ sisi adeɛ nkwadaa nni wiase wei mu. Yɛnim sɛ wɔn sua fi mpanimfoɔ hɔ o, sɛ wɔn a wɔn nim dada anaasɛ wɔn kɔ sukuu nsɛm a student ne ka. Na akwadaa 12 years anaasɛ 13 years ɛdɛn na wonim ɛfa mpam agorɔ ho ma wotumi kɔ sukuu ne wo colleague sɛbi kɔdi wo colleague to. Akwadaa 12 to 13 years. Na maame no kɔka wo papa no, sɛ asɛm a maame no reka wɔ ha sei sɛ wo papa no, one, wapame no afi fie because of sɛ ɔreka wo ba ho asɛm, ɛnyɛ ne ba, ɛnyɛ ɔno ara na ɔkyem woo no nti no, ɔno mo no a ne step ne step child no ɛne ɔno ne yam ba no ɛyɛ biribi na ɔno bɛka akyerɛ wo no, papa no dɛn na ɛsɛ woyɛ? You need to be disciplined. Ɛsɛ wo discipline akwadaa no na akwadaa no hu sɛ me papa ayɛ sei ɛde akyerɛkyerɛ ɛkyerɛ sɛ adeɛ no a meyɛeɛ no ɛnyɛ ade papa ba wo papa no mu no wontumi nyɛ hwee. Nneɛma bi wɔ hɔnom a yɛn papafoɔ no yɛbɛ mu a ɛna ɛde asomdwoe yɛ de ɛba fie. Nti yɛnhyɛ no nso. Wagye ato mu sɛ akwadaa no ayɛ saa. Nanso ɛdeɛn na woyɛ de afa ho? Ɛdeɛn na woyɛ de afa asɛm wei ho? Because ɔde fifie sisi ɔde akɔ abɔnten. Ama ne nua ketewa koraa ɔde ayɛ no. Nti akwadaa a wahyɛ aseɛ yɛ sei, how much more sɛ ɔbɛnyin? Sisi a na nkwadaa ɔmo nkwadaa na ɔmo aba asase wei so koraa no yɛnnim. Yɛnnim. Ɛdeɛn ara na ɔmo gye wɔ asase wei so. At this age na yɛnnim hwee o, but sisi a Gen Z nkwadaa yi a ɔmo aba yi, ɔmo nim biribiara. Nsɛm a ɔmo bɛka akyerɛ wo no, wo panin no, wontumi koraa nka. Nti awofoɔ no yɛsrɛ, momma mo ani nkɔ nkwadaa no ho. There is certain discussions bi a wohu sɛ ɔba ɛne ne mate edi a, tea no. Ɔmo wɔ biribi sɛ mama ne dada. Bisa wo ho sɛ, why na nyimpa te saa adeɛ no? Saa adeɛ no ɛdeɛn na ɔmo yɛ wɔ ho? Nti awofoɔ no, momma mo ani nkɔ nkwadaa no ho. Abadwafoɔ no akasa bebree na nti abusua yɛmfa story wei ntu yɛn ho fo. Na meka wo sɛ ha egu so ayɛ Emergency Ghana TV ɛso. Subscribe na like na afa wo comment nso ɛbra comment section no ase. Edi a megye so a ne ka akyi Maame Esi Anderson. Abusua yɛbɛsan so edi nhyiamu ɛwɔ ha bi.